But yati ni say be ifolu prati ato. Ma tito ene so tito wo siesi asonda no ho. Hwee. Ne anaju be 1 o'clock. Na ma mi bi o tiatim. Na bubodini. Bob bi dini ko kuma no wo ko ajam. Wo ko ajam. Nti ba be da won ne be ti sa de bi ji kim ti sene. Alupira ahiase no. Alupira bi ahiase. Nti anaju de so ni be ti be ni be ko hwe. Be ko hwe ana mami abro bi be 90 plus 90 years ne o. No bubodini se ko kuma no wo ko ajam. Ko kuma no wo ko ajam. Be bi sana ade okwakoti nsusa Okoti den. nsusa kwa nsusa ewo emfo bi bro no be fe ho pela Pela. aha na jono ba ba ho no be fa no do he na hu suo ni se no sitie ne dia bi anche se ma me 90 years a etimatwa be 2 kilometers sa be san kokuro na jade and walk or forest ne dia and why then nti ma suspect bi ben se bia be folu pre na atiato nti na ye deja pano so bo ni din no telu pre da ba no so ewu we muslim ti ba sie esie no kokuma no ba sie no na so sa ha kwa bo na no Sunday twam nti se bai bibia ti ba ba ka ho de do yare Mami abro wan so to na etwa ahwe. Nti ya de na yo. Na ahihye ba ho. Ya de nso be chere se anye kokoro su afọ nko ansu afọ ka ho kure. Ba bia be fan passengers. Nti bia du ha na si nti be du ha no. Na train titoy. Na mama na osha atade ana. Ba so de na mo chere se osha ade kitwa bi. Na chesa ko ete se tam no. Aha. Na ofiri kokora su ya ho a. Ba che. See. Na oso okwa akote nkwan susu awen. Ewo pela. Na efiri kokora su ya ekopela ho no nkwan sini sen. Ba cho eware. Owe kuro ne forest na kura pela no so kura wo forest na no. Nti kwanwa. Na wakotete nkwan susu na oba na ase okotete nkwan susu no. Ba cho ba hwehwe won nsende. Na pela ho no ho ya kura na. Ba cho da bi yimfu amanfo koko ewo ho. No. Ana no se okwa akotete nkwan susu awo ho. Anajo badestan. Be 1 to 2 ho. Ahomache no. But ahomache na okotete nkwan susu a. But na nipa dodo sa na muhu wo mo wo kokresu ya ho. But oye no. Aeroplane dia ba bodin dia. So far no be nipa 8 ne. Didn't na aye suspect. 8 passengers. Aha. Ana mugu alupire no mu. Aha. Nti o mo kire se eti se bus na ezi se nipa kwa akra na odu ha be fa kakra edu be fa kakra. Nti se abekoye na be ba na na bi osisi na ka hafo no. Na se nkuro ni nyina no o mu nyina wo mo airport. Mbache. Nti alupire ni si obia wo no airport. Mbache. Nti edru kokorafia na wo mu si kokorafia o mu si kokorafia airport na alupire ni lande ye no. Mbache siesi asonda no wo konkrankwanta asonda no utra kuru na konkrankwanta asonda no wo benkum. Siesi fo asonda na wo benkum no. Mbache asonda no kama no. Aha. Ehona na maame ne da no. Mbache. Na mu si bi mu so de da baabi na kokorafia ho ana ase na baabi foforo. Ne maame na ne omokoto no ho na maame na so mo kan se obubodun se be kwa agya no ni se nya ade no hwe ho sa no no ntimi anya hodran so ne ba betin sori ya be kwa no obubodun se be kwa agya no alupra hiasia alupra da ba no
Ono na ade chine ya o yara ya ko hwe na na ko doctor ba nye doctor ya de ko hwe na bu nyina ho no Hey. Ah, I'm the hospital. Hospital ba nye hospital ya de. Ana doctors say nya hospital ya de. Baby. Na bu nyina ho no. Eh no bi ode alupra hwe asesa ade. Sab Ana doctors say nya hospital ya de. Baby. Ndo mu yini ba fie ana. Be yini ba fie. Ndi fie kra na obewuye. Ana wo ma sie no. Ba so be sie no last week in kra de chin ya no be sie e kramoni nti. This is Sumba. Kramoni. Hey. Nana nti wo ma Okrosua fo na nkasa na se na wo ye mienu papa no de no alupre driver no. Aha. Ene maame na wanya mfinhie adu okono no. Obi nka sho se be nipa 8. Omo ye passengers ni 8. Kokrosua fo na nkasa. Kokrosua fo na nkasa ye 8. Na chese na o masi kuremfo na wie. Ba si ba wie. O masi nsuhiafo awie. Ba si ba wie. O masi masufo awie. Ba si ba wie. Enti kokrosua fo nkwana na aka 8 no. Na za alupre no na wo ma wo mu no doso. Nya no be doso pa se be conference kwa yenim. Na according to us yet it say sama me no 90 years ma me no ne na e ba be ma ba 26 na ma ya ni bro nya no ye owu wa brochire Spain Spain and the be can say be can say bi o no ma no be kokun na be ba e be sisa Nti sa enwotwe no mfu kokrosua ho ni nyina no apart from mama na wanya mfinhie adu okono ene alupre driver na wawu a omasie no wo ma aka no wan baba ka be wo ha bi wo danim bi so na ho a hu se bi ha no wo mu nyina ne na kokrosua ho bi ni be wo danim bi so be na ho a hu se bi ha bi yare nti wo mu omma ne na no mo kokrosua ho bebere nti ade chi obon se ne papa na we papa na free alupre mu tetoye no na wo ma ewo wo dem no wo ma pirepira na abia na dia entimi nyase se ni pa no be ka se nyare pra wo honhom ma entimi ma honem ni se ne o be se yade nti wo pira honhom mu kura na wo hu wo na ho tun se bibi ha no nti wankasa do wani ehu saa nsia na aka no bi se wo ne na kokrosua ho o bebere enye izo nana na ya ka se me kika ya na amanfo se asem na enye nokore sa ya realize ye yes na ebiasi penda ho ana acho ba won de mi hu bi dade me nti bi sisa ba ye ne da ya te so ho de ne se de hu bi da because na me investigation mete obi kura na ka kire me se sa alupre na wo mo ede wo mo de be ye wo mo de be hwe ase no sa na kokrasua de ne kura senti wo mo ko han kurendie no ta na be kan de ti kura alupre no sorry ensuhia amso ko han ensuhia for de yo se kurendie no be ko han kurendie kurendie na wo mo ko han ye nti kurendie na be ka se kokrasua de no ensuhia for ba je ne be last year because no nti e ko han no kuri kokrosua for de no be je ne last year ko se no ensuhia for ba je ko se no nti e ko han no kuri nti wo mo ko han kuremfu alupre no mbache ana se kokrosua for be se kuremfu alupre no mbache nti be je ba de na so mo last year no nya de mo de alupre be mo bi o dabi ne wa se na da se be je because last year de no kra no mo nya repair dabi ana wo se be se kuremfu so de last year de nsunya fo no beji kokrosua fo de be ko se no last year de nsunya fo no beji kokrosua fo alupre no ana mo call meeting ba no be se no ana 2026 we no wo mo koji kuremfu de no no ma ko se kuremfu so de ba se no this akaske sunum ne a friend saying ma sunum ne wo ma kana alupre no na mo akasa mo ti krom ho no ya mu
Edura anadwo a munhu bibi saa na. Yeah, that mine woo, you know. Na bra bi te bene mine no. And actually this idea of my mine ewu no. Osora na ji so kwa akwadun so abaifo jade ase be ye conference go fi ho. Hey. Ade o chama mine ewu no. Abaifo ja go fi ho saa mani nyane ne yire se ho mehwe. Mani yire ka che ne se no nti musu. Be man bo hu baifo ja o frɛ ne yene so bra mehwe. O ma mehwe dia abaifo ja be yin fi ho. Anase nyeja baako. Anyeja baako. Se na no obewudi a be be hyedoa. Ei. Na wiase ehu saa o. Nuni aba. Wiase ehu pa na. Ya da ne na ngu abontene. Na pilot no mra omde ne ko hospital ho no alupre driver no wantimi anka hwe ankyere a doctor for ne abusuafo. Na de o baby san se ne ye no ka che se ne na fufu bi be kono ko pata ne be de ade bo no. So ti anya hu adamfo bi awo. O se anya hu ndokwa bi abe ko awo ko pata. O se ne na fufu no pata be ko. Eno no akokora no kwa akopata mrantie ne ndokwa no. Eno omde de na ye na ne bu nyina aseche yi. Na ndi no anasem. Na ze pata fo di aba. Na o pata ntokwa. Ena ntokwafo no de aba ne bo no. Ena ema na boye ne sasa na o ka kire busuafo no. Sa na o ka. Ena doctor fo so we nye doctor yade. Ndi aba se no kokrosi atesen. Se kokrosi aye din aye hu se o ya le kura o ti o ya kura o ti nka se o ti o ya. Ada ba ko suspect. Se na o ka alu. Na za o ya kura o ti min ka se o yare. Oh David. Gombe on bo suspect so ye passenger. Sa. Na za no ya mo yara on be den. Esa na o yara o sho won ko pe pala na bi ko bi awe no to. Untimi fanko hospital se me yare. Edi mo ni ya. Hospital betin dia kwa ni kuro na untimi nke kansa o yare. Nti da hwa na dwena se wuwu a. Alupre ni nti untimi ka se untimi ka asemo. Na ai CAC asore na alupre ni kwato ho no na omo ye program bia na. Sa na jone de ne be nye program bia. Hodi. Na ebeni nsu ana. Mbacho many nsu saso. Ba nsu o hode. O nsu sa utra kuro na asa wo fre bepo na ko forest nsu o. Nsu hia. Ko nsu ne fre nsu hia. Nsu hia nsu no. Na ai kokrosi ha no nsori do se na wo ho. Methodist wa ha, SDA wa ha, CAC, Pentecost, Roman, Presbyterian wa ha. Ya nsori do so wo ho. Nsori do so pa. Akoro so nyame ne yada na se, ebi se nipa bi wa na no so mu ade on fere hwe. Odi fu kase wa ha. Bosome bi o ye mpai bo makuro no bia. Odi fu ata. Di fu ata nipa bebre ba. So ba ye bibi sa dia mpa ya ye bon ha no kora no o ma kwa no kora ma onye nti ni gwa se no ba nti asam na no na me ne di nkomo se be 14th no se 15th obey crusade kakraka bi wo ho on ye breaking mo ye breaking na ye den mo ye den o ye all night na afine be kwa wi ya na ye breaking ya breaking so ye breaking ke ye e wo ha my bompire I crossover a kwakura 2026 anti am paibo ne akonchine yenya fasting paibo na all night paibo nko all night ni sa nti e bompire na after all night na chi no na niam na sisi we go me to say odifo no kura ma baifo na e wo area ho no warning se mubetu a munya itu na wanhwe ya bibi besi
Anto who ko program ni bi won. Oh, mpacho nti kuro ha ya idea. Me ntua ka skede nkopa. I see. Program so nye program ketwa wo kwa. Ono di o behu bia obeka kire. Di funu do nye di fu ketwa. Ono ofi kokra so ha na. Mpacho da bi. Na ada na kokra so ya na watwi sa afi bi e so be sa crusade no hoyi. Mpacho nyankopon no donye. Aha. Tene kuro no esi kwo nyankopon no donye na ode no braye. Na sa nyampa be we ni dia. Nana boku piese nka ya isi ye kete ne de nka ni na ayema. Huh? Because nyampa be we dia ne nka 26 da no kra no boga no wu ye no. Nka funa mbe sie de nya asem ketwa wu. Oh na wo hwe so funu program na da Facebook wo hwe a. Bo nka 26 buro nya ne de nka ya yi nko a na bakuru ha. Nya me na ne so a break bibi ama ya. Ha. Bibi wo wiase o. Oh, bibi wo wiase pa. Me ka sai so alupe ayi efe ne sai wo ma na egu passenger ayi alupre mu nyina bia nso kwa asori o. Bia asorofo wo mpa. Asorofo ya so mpanimfo. Asorofo ni dambam. But wo mo kwa asori de. Be kwa asori pa ba ji nyame abobebo. Sa na mo kwa anajo. Na alupre da ba no se ni fie wo hu ni fie picture nka wo hu say yes. Efe. Nana onye ni fie no de mpampro aye first word that no the first word second word third word or chene ayi MPB fie. Was it alupre driver ni fie na efe? Nana onye fe wo kuro no abontana. Mpampura na. Mpampro no de aje. Aye first word second word third word answer no be wura ni wa bere. Wura ma bere. Our wall makom yensa. Nana. First wall, second wall, third wall. Yeah, nana onye easy. Ansa na wakoto ba bi otena nkasa. Ansa wakoto wa nkasa. Ana hu ni sa no abros ayi hunhumu no abrosan ya si ho no. Abrosan no si ho no nana. Onye easy. Na owamba. Owamba miensa. Wo mu nyina wo kokora fia ho. Tina no mu ya yiye nyina no mu nim de ya ne papa wuye. Bebe mu de sebe kan de obobu. Na maami abrewa no so ne ma wo ho. Ne ma wo ho. Bo nde onwui. De wo ha na twa hwe. Ani e kan no. O kan no pa. Mini aba maami mfa onsie na se ehum mo de. O se ya hwe ne mpaibo. Na nyame tiase. Nti aba ni se edu anadwo amutimi dade. Ya da. Wo nyame a wo ade nyina. Ya de mantinza yo nyame nti. Obako amaye. Nyame wo ho. Nyame wo ho. Inshiranka osofo ata. Why? Inshiranka no mani nyini che. Mo sister me da ase.